Yakoye Mmofra no eso. Mi a me di dwumadi ho chia me din. Afia Ampfowaa. Ubetimi di wadwenkyra ba 0594 841044 so 0594 841044. Facebook also yedem. Na mafutu samwa mewo edema awofo enewie yansa na dwumadi ahyase ne se. Ene enkwada ene mpanifo nyina bom hwe TV. Na obekona akwada bi ne maami TV omo hwe. Na wo hwe adekora wo mo hwe no a. Ubusa ho se ti maame no ede ben ene wo ya fa ho. Ya wone ne ba ne nyina transia wo mo ehwe sa program no. Programs bebre abaso ewo TV so a ehia se nkwada ehwe bi etie bi. Nanso obekọ no akwada no kwa na echim to no ne maame nyina transia ahwe bi. Enti mafutu samu ame wodi ma awofo ne se TV ya pa educative programs bebre wo so ya bebre no afri ni omo hwe ewo TV hwem ade bi won mu a ukondo pasa wo eso wo hwe bi we your program ese wo hwe nanso mesre oba no wo hono a aya enhwe unse nanse kura TV no emu be your program bi obutimi ka se owofo akwankyere ho hia ana ya yen take notice of sa ne oma no uba si atro PG parental guidance and so PG na e wosoro ho no no ebu okwa ya atro 18 plus and so no ne back teke ehwe mesre sa awofo enhwe sa ne oma ni aya maamefo no na ya wo mu di sa adwuma no maamefo ni pi papafo na ebi kura ni time omom di hwe TV ankanto wono akohwe TV no de ne baba manso asi wo hwe bi da bi eya maamefo na ye tadi sa adwuma no enu nti mesra awofo awie se wo hwe TV ni atro PG parental guidance wo soro atro 18 plus ana wo be hwe ni abo okoko se de wo be hwe na atutrasem wom kasa enye wom a hwe na no ba na nkwanko hwe esanse nkwada makachiro se imitation di omo yade pa asuasua omo yade ti wono ete wono omo hwe onim se ye ti una wo hwe bi na ono so hwe bi ti kasabone ha oya kwada tie bi oya kwada tie bi papa ebebo wa wo oya wofo nso a nyabotre ne tie bi se ne da ne da mo ye no no ubetimi ede wadwenkyere efa sene ne ho afa Facebook and YouTube and 0594 841044 Quebec kan edi amount mi twa me ho tawaba me ba enkwada bebre omo ne omawofo na hyase akwada bi atra na wofo nchen obi a wanya kwanya ntra na wofo nchen na eye 1 or 2 enioba bi na asie most of times na obi na wofo tena no bu on na wofo betete ne mowre ma hwe no a obedru stage bi no se me papa ye kolo me papa me maami ye kolo nti aba me ba obete me ma no enka Mmofra Mmere dwumadi ekoso ahenkan 93.3 FM so. Kwasie de bia after church. Eho ena mmofra yema won kwan na aduma chede anyamede adua won madi. Sanso ene nam Mmofra Mmere so. Ema yema enchechire se de beye a obeti abrabo asabo abrabo pa. Na wanyina beye mpanimpa. Se Mmofra Mmere kwasie de ne kwasie de bia. Ewo ahenkan 93.3 FM so. Eye after church. Ane Mmofra Mmere obatampe Edreninye Mmofra Mmere Mmofra no brenie Mmofra Mmere ebaso live ewo ahenkan 93.3 FM so kwasiade ene kwasiade bia abata uma yenhia Mmofra umani yenhia na duma chede ebebon ene de mo baya ye mpanimpa di yie no yemfa ho chechire mremo eye Mmofra Mmere eye ahenkan 93.3 FM kwasiade ene kwasiade bia after church.
it's my say. Me ba ma bra me mojeni atetia kole afedi akole nyi ya ose anya ma me neme. Adi na dey me chima kole odan government hospital bla me bleye. Ma me na de na usu. Enye kwesi usu na enkrofo bi aba me nchen se mpese omo bedi dwuma bi okrom ya no mpese ombe fa me ba no na okoye chairman wase na me kobo me be amane na me podium nim sa ejam betutu me ntuma akwatna se ya me be sise me di na chi kompa bye bye. Drama group. Yeah, what is ako? Drama group. Yeah, what is ako? Ago. Hey. Hiya. Mama ya mi Hey, o. I go see what's now to say. Ma ba che na so e. I'm adom. Neja. Ah. Eba sem na de nam. Awa no pe de me ba ha nya bone. Mi wo dwumadie bi wo Accra. Ana kam se ma be ka kira nanka wakoja me. Oh, me kona. Wa bo mama amane. Ah, mama me da me bona mane sen. Obi onim dressing we. Ni sini na pro. Ah. O de wa she issue. Etutu ntoma. Tam yesu so ni nyina mia obi afra me echa ma. Obi afra me echa ma nti. Tam yesu so ni de mia na me ho afeyie pa. Ya minim. Ti am hwehwe ma me hu say wo na wo ya guy. So, ti am se ma be fa wakoi. Obi afra me echa ma agege. Se obi ani mi se obi se masekula obi ani mi ti mi so de me ho afe. Me ho afe ti na no me mba. Me flanto ma na se me shey. Oh. Ah, tutuntuma de ya pinch atom kakra. Me pesi. Eni ya nu mamu ye. Tu de me ko. Na da be na abeko. Oh, ochina nyambo ochina ya. Ochina ya abeko. Eni ya okwa no aba be fa me ma ye ready why me ko. Yo. Eni ba yo. Yo. Aya chama metu. Chama metin koma na no ba ne dini na. Oh, so aba be fa me. Media nkampa wasem ti baby kun nke be ya san menko. Me san kwan. Me san enkwan he. Owo mame mane nkofo no ankasa ne mame san menko watin. Oh, there be ese me ko. Manko pa ni enfre mi chama agege. Manko pa na nyamia. Ah! Chama na ofa namfo infie dionu ni 20 years. Me hu suban se bi da ja mane nkofa ne mame. Oh, there be. Na akwala Ono mame. nim sale mame wo ho no reject ne mame be fa me no. Akwala mame achemwa wo abosume nku. Utimi gina aka so mame nim dress na sia pro. So hu yanko anka it wonso sa na atie ese kuma me ni me be nyina de utechira nim se na wo tete se bibia me ye bia tetem yo bibia me ye bia tetem yo mate there be akwala mame atete ne moroma show insu pa na odo na de show insu wenia o ya won se ne woni mo mame mane ko fa mame no fa ne nkonyo na wo no nyame nso na me wo nyame nso na me wo na eye ne mame enye mame eye ne mame a enye me ba no dia unfimi ade me ko wai kokola Drama group. Yeah, what is ako? Auntie chama when you. Hey, diasem. Hey, be say ko show ba kwasi usu. Waje ji atum say not sinikem. Me dika na chi saa na me ko hu se odi awura e chama agege fie honom. eh adi me wu Yo, me ba no ai, no we huri atenem say na wa shine space we chi na ni say. Hey, yeah adi me wu hey di me be pa na tuma me say me me ka hwe eh ko concern wa ka wi akọ me a me nua na etimi agi me be firi me sem say Drama group. Yeah, what is ako? chama no we edi asem akụkọ nche edi asem enye nu nti na me ba ye. Nti wa me ma wo me ba. Me nua ba keto ano no watimi agi akola na boso na eye ma. me nji ni mboso me nji ni mboso ano pe bi me wa ha no to nche no eduane bia no de ablew o te nche no me kura me nya te kumpo free Nti tama oye okọ okro kesi. Ombe fie oda.
omba efio si omba o de dwane kromble bibi ndida na dwane o de bebrem no medi no de abro no wadi kamenya ndeng na wadi kamenya ndeng eya oba nya me ba eya oba enya me ba na ntimi ka ne so ombla ne mame wo kakra mehwe nanim na adwenya asesa Nyankopon na asala nti se wusufre nyame se erade mpa achaw mame bei na adwen change na medi hwonom na ommo aboaw ise wase aka me so yesu enye achira ogbo nyame mpa ye wai dia no anti na so free fie me ma bla me da ma me ndana me acha ma me nya odan de me ka hwe na me magyan asma me erade akwa no fa me fa ne nso we ya no waso ya bebe jahan bi sein Nyankopon waji akra na adwene se achira ubompa ye fre nyame no change na adwene kotu na 93.3 anye yenso ana de an kan asoso Drama group ya ngati se ako drama group ya ngati se ako me di udwama papa eya wa yen se nkwan ne wenye ska ude abusuani di udwuma papa ago Amen. na ma chiun Mejeus. ma house den me wula akose Mejeus. na me hwehwe kwesi usu abemu ya wa bota ya wa jini shoe ni wa jini coat kakla kai Adwuma glamu bi adwuma no say die nkofo bebre hye coat nti no o ka sa de a yimu ono kolo dis kwesi usu okay we that transnamen check mo yo ene o madwuma wa ma na Oma. Pacho me show master o boss ankasa Me master. Ena gisa me do ko no ho nti no yo pacho me ne ngo kasa mra. Pacho yo mate. Be di udwuma papa. Boss pacho ma how. Yeah, ni ana edsen. Pacho ye. Na pacho me hwe kwesi usu. Kwasi usu on. Pacho ne de oni adwuma. Kasa be ga dia wa ya bada witumi po. Dia ya me salo pepe me da wana kwesi ne gangfo no madam. Jesus. Me so. Ska. Se rade jimi hono ma na pabam na omoko. Me se madam e po wa ba fa mo ho. Epo madam utumi nsane po no wate. Kwasi usu ya. Kwesi usu. Man pacho kwasi Wa mu me man. Ene na tena be 2.5. One ne gangfo no mi kwa achire mu no. Okay. Manu. Man pacho kwasi usu die. Asa ye ne na tena 2.5 years ye hu sa da. Debi mama kasa ene na mu hu ni suban. Mesi ade kwasi usu die aye me pa on. Madam sabe kaza be kacha wala wujira ni. Pacho de me ba wai. Secretary. Mesi madam nyine di. Pacho me ba. Secretary. Pacho print letter mam sisi awai. Pacho yo. Ya mananya ne ntam na isi adajie ni wo. Kwasi wusu. Mejina mankasa. Miame ba kwasi wusu ade a. Jumo odi adi bi wo fie pa madam. What are you here? Pacho ni Kwasi wusu. Ye na di. Ni na di. Ni di pa. drama group ya ngati se ako drama group ya ngati se ako Mara cho mi tia wo. Meje oso. Na da asem. Madam sa me ba adwuma. Wo ba adwuma. Adwuma ban. Obi abi adwuma bi ama wo. Bra, pacho ye yi wadi. Madam na de my dan. Ye yi wadi, de mam for secretary bra ye yi wadi sisi a an. Bone ba my. Wow, mama na woni ne ba program na se no. Ono aba ha ba report say wonye. Na ukunkum nkofo krant no. Just ono aba se yenyi wadi. Nya sa yenyi wadi dia o so beku yenyi. Madam me. Akoko ba kura mitimi nkum no. Enyo mama na woni ne ba occasion. Ono nye mama a. But eba wo se den wo mama a. Ono na aba wa be report o se wonye. Nti yenyi wadi kura mfre dwuma mi atimi. Enru abusa secretary. Enru na me mane sensan mama. Ti yenyi wadi kura nti we de enya ma asem why o mama nti mama na ya mi say minim kura kam kwa fa me mama madam aboa akoko ba kura mi minim kumbo o wa say me be si daji wadi fi say me kwa na me ka say